Akwasihu ye kuro bi a eneyi mpaboa eso ana obekanse mpaboa kese de upe bi ahwe ana upe bi ahya gise ukọ Akwasihu. Emranti a wo kuro mu se on de se obeku programs na obehye mpaboa ketewa de onhye mpaboa ketewa na emom mpaboa kese na ombehye enu nti ama abrante baako ekoye mpaboa eso pa ediko program na enumu na ekrom ho mrantie nyina atrase esino Mpaboa Kese3 Hene a eneyi a meno kase on ye Mpaboa Kese3 Hene ewo Kwahu Akwasihu ama eneyi mrantie wo krom ho nyina ese mpaboa eso de eno na eneyi ombehye na omde akọ programs say ya ware ayie badinto programs bia wo ye bia no oba se ya mpaboa eso na ode beba na ye bopin omo say ye gimu nchechemu omo man ne say mpaboa eso de say ode ko programs a unya fans pa ade bia nipadom ni nyina etwi epu ebehwew yenko na ye ne mrantie no enko twetwe nkomo Mpaboa no madam fu bi won kokko no na ye mpaboa no ma me osumri akese na me de ba program bi Akwasihu na me namfofo no so mpaboa no ni je ho nse me kire o ma bia me ye na o so ko ye bi no Intenei Akwasihu emrantie ni nyina ehye Mpaboa Kese. Akwasihu dodo na mrantie ni hye Mpaboa Kese. Kwa eso ya de ade betimti the program de okwase a obe show na wo dress akwa different tom so dress ni different bia ni ba wo so ni tuna me hu ne say me hye Mpaboa Kese na nsesa program tuna ma hye Mpaboa Kese se mrantie na wo ha no bi Mpaboa Kese ni bia o mehu me na ada akwa yi adam Mpaboa Kese Hene nsa be kabu e ade bia wo sha unya fans dodo na ni je ho ai se wako program ye se dress nsesa free o hwe ya na me wa sorry dem na me dress ye different na me ba access ye different nti eno antina ma me dresses address na Mpaboa Kese ne ya yasi Mpaboa Kese ni ye e be so no so be boa ye ne enzo nya Mpaboa Kese ni biahye nti free na ekoyi de obi obeba suna Kese Akwasihu asika mu de ma de yeso ye be hye Mpaboa Kese